Fosona wukro Shana dinina Fosona wukro Shana dinina Mosumo Adom Ahengua.
We mame bring you na nyame nye maye ne onye maye china onye maye na awotwe onye maye afi onye maye bosume mfie mienu mfie miensa mfie nson nyame ye maye bring na abra na ofie wasetran no abra bomu afri se niama esisi ne trust eniama nyina ye basa juntufu ise nyame ye mame abre nyina ntiaso yeso no aye horo no yeno na da no jobu ebra niama nyina afri ne nsa adwuma sei fie essay ejato na adwuma mu mbe nyina hwere no yere kura be gina ho ka kire ne se he dum nyankopon woda susum nyame ene makoya ha ko achewa fete na ware na jobu se fanen osore sunsan na tadim sinyame na dimano miasa ajo sin shiranka guradidi eno na osofu kwa manu kure ha de ne sha no se ne ye beka ne se nyame ye maye abre nyina tiabusia nyame ye ma me we mo bia nya ne ochina abre nyina bre nyina nyame ye ma wo bidi nyame ye ma wo ni bidi nyame ye ma tinkasa ne benye bindi ntime nsom no menye binni men nsom no nti oso na abre nyina ekanza na chese oso kwa me wasiesie no ho papa nyame ya Adom asa busumi ya yewomu da toso dionu ba ko 21st of this month all time praise Oye se nyame ya mana abre nyina de ne 21st of this month wodi esi wo pa se obeyi nyame ya no watuntum awurade na wapagya awurade na waye ne kase na wahye ne din animonyam na wamane din eso enti sofu kwa me no kure watranse ena achese watu ne nsa kase pa ade afre papa pani ya wakwadare awonyum tuo mu aye frɛ no Dr. Kwesi Mreku nani munyamba betachiri anga to nani munyamba betachiri so asindonko nani munyamba betachiri Bishop ya wusu ansana nani munyam etachi a daughters of glorious Jesus omode omani munyam betachiri ya wusu no wato nsa fro se wani kire dansuma my father's house 21st ada 21st no 9 pepe enyimre no 9 pepe 4 p.m. to den self froze bra ni sorry awurade ntuntu awurade se nyame ye ma no ye ma abre nyina abusia ha ya Adom 106.3 FM Adom Ahengua nim dwumadi na abusia no pe ye de brawo Bishop ya usu ansa dwumadi so na wuti ba bia wo bia no nchia kase ne different Adom Ahengua nim ebrawo na ho ye de anope se nyankopon ma de achiane a yemfie honhom ye nkra ni padua ye nkonanim ifisa ye de yaka hunu se won ye wo yema ye abre nyina enti eso no ya sore no anope suma urade sore no anope tuntuma urade wa Facebook a wo hwa ye na wo tie ye wo like page na wa share ye kasa urade yema ya abre nyina kachire unia wonso nkanchire nia se ye ba sori awurade ya ye kase ni atontom no ni apagya no bi so ye ma ya abre nyina woso na wokron ana pe ye kachire awurade se woso na wokron ene abusia ene ye namfofo ene ye ma ene o man Ghana ene fano fafo nyina ukomemle hase ye nyina ya soro ye nyina ya tonton adaba fo tonton avosi fo tonton asra fo ya tonton asoda fo ya tonton doctors ya tonton nurses ya tonton
ɛsɛ yɛbɛsɔn ne ahuro sɛ woyɛ ma yɛabrɛ nyinaa menim sɛ wode aseda ne ayɛyɛ ne nkamfoɔ ne mpagya ma agya Nyankopɔn woda no ase na woayɛ no kɛseɛ abusuan deɛ waha nyina yɛnso yɛnda Awurade ase yɛ tontom no wae fafo Charles Kwaku Adom da kwa yɛn tontom Awurade na yɛnsɔre Awurade yɛnyɛ no kɛseɛ ne yɛmpagya no odifoɔ ba yɛnsɔre Awurade yɛnkorɔ no yɛnyɛ no kɛseɛ ante yɛaboatema yɛsɔre Awurade yɛatontom no yɛasɔre no yɛapagya no fa yɛyie ma Awurade fa naseɛ ma Awurade fa ntontom ma Awurade fa mpagya ma Awurade woyɛ mintin minim Nyankopɔn ehuna bobiri Nyankopɔn wote asefo Nyankopɔn fititrede daachi akyirichi ebesi na woyɛ Awurade wansakirada anapa yɛ krono anapa yɛ pagya no hyɛde tie biara de na yɛ ne nkamfo ɛde mani din and I was so there Radi Nyankopɔn Kelly Albert or there Radi Nyankopɔn Grace Eura SC Enu on so the Asida me Urade or Tonton wa Pejano Yemame Agata Efrem Pong or say Asidan or de me Urade Ishranka Urade and Asianka Urade Gina and Piani. She I thank the Almighty Lord forever na ya wusu ancestors life and I pay any area asidani ayi ne nkamfo de ma no ɔhwe yɛn so ɔbɔ yɛn ho ban waka yɛn ho na adom ɛna ni bonyamo ɛna ɔde abutu yɛn so a ɔde yakɔ aba yɛde asidani ayi ma no ɛwɛde yɛ ma so yɛ kron hyɛ de ani nyam anɔpɛ wɔ Yesu Kristo dim sɛ anɔpɛ wo ɔma ade akye na yawo yɛse Jonas na gye wayi na gye wonkamfo na gye wontontom sɛ wo yɛnhyia wo a kini baabia egyina wo yɛsɛm nhyia Jonas anɔpɛ wɔ Yesu Kristo dim mu ana yɛbɔ mpaeɛ baabia wo bia ka ame paa amen Emame ante aboatema wɔ afidie no so ɛna Eja ono butu baby ene yeso so yebutu hasei so for Charles Kwaku Adom da kwa ha na odifo ba Agnes asu ewa antia asumdwe nkan anopai amen na asumdwe nkan na wo ye papa na do me na all right anopai yegusua ye asida ma Awurade anopai Obia ho ten studio for you na obia ho ye pa studio for you na so ho ye o nyina ti o mo so mo ho ye papa so bishop video so ho ye na me sha na ana petia studio for you na because ye de gamase ten so pa the chain so for you that night Psalm 124 pacho the time Psalm 124 maybe at the nyamia may you hurry ready they can no what you fan and Israel the Becca thing pacho big kind Psalm 124 Psalm 124 enyom oha ne aduonu enan oha ne aduonu nine na oha aduonu nine endichemu aye baako eba fom no na ye de asida PSC ni e de amaje Nyankopon awusa ba bia obia na yakinkan Psalm 124 verse 1 eba fom say sanya Awurade a na owo yen afa ma Israel enkan sanya Awurade na owo yen afa ebrea nipa esoreti aye no anka wobufu edo etia ye eno
o memene yen enimo so anka nisuo amene yen anka subontene abo afa yen kra so anka nsuo aye ahantan abo afa yen kra so nsuo aye hantan abo afa yen kra so Ishra ne agurade a wamfa yen ama o ma yan hanam ama yonse amen Pentras ho yakra adwane se anoma ofiri somfo no afidie mu afidie no abubu na yedie yadwane hallelujah amen Pentras ho Yamua wa ewurade a oye osoro ene asase ne din Anti engaza number patron person can we mekansi o say si verse 8 won mediasi because means me verse 18 means an kan bi mintim bi ye emwa wo ewurade a oye osoro ene asase no din emu Amen. Hallelujah. Amen. Ejina sa mu so. E de kasa kanye vade no wo ya fa. Ana Israel can. Our soul have escaped from the snare of the fowler. Sana and play. Yenina you to do honina. Any people honina yemo. Na yen never see. And from ma yakasa ya brabo. Na yen from ma supopeni abrabo se ye kan na kan ye pade na wo ya fa na kan ye ho he ankosofo wo he na me kai se na kan ye handkerchief la ka be ni sto ko ne ye handkerchief ne rade na ye dana se ewo truck tia evade yi supopeni afi enti me tuma studio 4 obia na sansa me so na yanka asida asem and to asida nti e kramu efa endenya miate nto for that so for just watu ama bu asida no man asida mu kwana na asida kwana na sini nyankopon na wo ya fa anka ini se sabria anka ochina ye na otwi anka ya semfro ena chese nyankopon o yafa odan ne yesu ama na ye han and he isun so no o ma no ye sere nti nyame ma yesu ada ne sere ya na ya seda na ya sede ma Erade na mjidi se ye da nyame ase no na ye da nyame ase ma ewi ase nyina isa se senka ekono fufuro so a enka ewi ase nyina na ebisu enka Ofori-Atta sabri nka won tire bia woti enka management ase isa se ye ba den na ye beka achden krofo nanso ne nyina mu no senia David anapai ono kan se Erade eni yafa enka bonsam de aye hanam amanisi omos osim fidie no nanso fidie na bubu ama ye kra adwane se anoma afimuko enti eno ho aseda na ese de ma Erade isa se nyedi panyina de timi ko sa fidie ni na wasan ba onwachi enti nyame dum yense ya na Ofori-Atta na aseda ngwana wo sede man bi se aseda ne bi edo nyame ase but de yesronko ye de nyame ase sronko se ene de yesronko ene so ya woda bishop ni krada ene da edinka de enka be su anka ye besu no ene nyame ama yete ada ye de esre no entina aseda de ye was the PSC tell the bishop say he fast the PSC ma Erade enti yenso on behalf of bishop no ye dey the PSC ma Erade is an say Erade na aye ya man the waya man nti na dey aseda man ga say senke Erade amba muste adana mi say enka kenya sen papa kenya sen papa na so we dey nyame nim say ona just say nyame na kasa onim ne yema ye yo onim de yema ye
I was coming to say, I say a home already. You can see the man you can see. You horror no. But the cat, oh, yeah, already. I can see to no pajama. Oh, man, so. Now he said, I'm a pain, no, been a good so, yeah. Wow, what you say, and what tea and can you know? I said, I said, the Merati is as a yeah, sadly, if it's an 8 minutes, can be good damage to him. But in a member to Tuno, I done if it time, yeah. Nice, I said, no, and the ma or no young upon. Now, should be my mamma, I can carry now. Yeah, no, say, oh, castle fan of Baco Grana. He ain't me. In some woman, he ain't me. So, castle far vest by vest be a David in Niana Wakum. It's answer, the Sabin Juliano. David, I know also be our bot dama. Naka, I be like Bekuno. Now, so when you're a man is saying Yansano, Tirana, I cannot be of the Egose, Kana, a car, Padabi, and you can't have a Radican and a car, Radin the car, Cardia carried away, share. Who are to be out, or carry to me at Pim, and a Pima, and light a crime more, as you know. Yeah. So what's the make an yeah. You are light to crime more. No tie empire is no so I say. But say tie pie, but you know. Now what tells you here? Now you yame. Yeah. Obi can some sort to you. No. But can't miss some sort to 3 times. Let's not go be a filling station there. And after the impact now. One, I said, you never nipped with you now. You're calling any bishops to an Necasa, then will be empty. Yeah, I just say, who say, you cried Johnny, you cried Johnny, you cried Johnny, I want to America, cried Johnny, you cried Johnny, son of man. Almost a man, who you have no. For dinner was no of him. Every of the soup for video. If the guardian wants some person called Yano, none may you would do a few. Tell you can I one cast mistake when Bonanya made you me. When you were no mistaken you and for uncle. Yeah, the ambassador when your mammy, my uncle. Yeah, it does not mean say, and then you because what the Yamiasi, I'm winning now. Yet the better I finish in the better. I fear you. Yeah, so we were dear enough. The and then 2 years, 5 years, 10 years. Ain't you know? Asidana de de bia da ehu bishop anyone na de asida ma urade just say ehu ni mo e de asida ma no because yame wa yama no I can say because say that night na anka enje but yame ma yisin adan yesewe it is asida na e de ma Masama bonoma ezankan bi mo kwa me ni baako na yo fani paibo anya tida yo fani kan baako se ni baako na yo won bo me se sabe bo ye ni bidaw asofo a no mu chiro mo nan so me kan bi so sofo baako no wo ko ma sofo set nyan techi bebi o bia radin fa mi parents and no sound or to more of a coffee our point na accident. Muso is a papa and one and not general power or any general no relation power of the me no. Now then I can say until next step support you danyam yasi. Yes, some fuck picture no back. I don't believe in that picture. If I take a phone and a Bible, you need to be a car. That's an my middle people. And now, yes, thank you. Come in, back. Then function. Right. All right, I was stress of Crown. Yes, a team be one. Who's at the end, your team be one. I was so bad and made Japaye. Right. Psalm 124 verse 1 ever from I say, Sir, and yeah, good idea. Now, oh, yeah, a fan. My Israel, okay. My Israel. Sir, and yeah, good idea. Oh, yeah, a fan. A bra in the pastority, you know. And run pastority, I also for some of the Benjamin of Pano.
ɛwɔ de nkɔfo de bɛpiti efie o ani ɛwɔ de nkɔfo abɔ yɛ din ɛwɔ office a yɛ nkɔfo akɔdum yɛn sɛ saa nipa wei ne pɛsɛ na sese okay obi kan sɛ David abɛna obewu na odi ayira na so ɛnɛ yɛ fiase a tɔfɔtɔ so ɛne hwɛ de nyame miɛnsa no ɔse anka wɔn abufuo adotia anka abufuo dotia yɛn no wɔn memene yɛn animo no so anka nsuo amene yɛn anka subɔntene abɔ afa yɛn kra so anka nsuo a ɛyɛ ahantan abɔ afa yɛn ekra so ehyira ne awurade wamfa yɛn anye ahanam ama wɔnse amen obu ha do netu se didi o so na wasum afidie na wasum afidie so for je good morning obu ha do netu se didi na wasum afidie o be hwe na o ne netu oye ma so ho so sidi pa no sim kotwa no enso radian fa ya nya mama ne sim da amoma bi say ye nyame no o hi amen Yankra Janisa Anoma. Okay, Janisa Anoma. Every afidisumfo na afidie mu. Aso has escaped. Afidie na bubu. Na ye die. The snake. Ye dwane. And we have escaped. Ye cry dwane. So for the so I know you make America. So for the so I know you make America. The snare is broken and we have escaped. So for the last of the morning, the papa papa body so the effect. There. Fidie na bubu na yade ye ho ampa. Fidie na bubu na yade ye ho. Eye Awurade adawroma se ye hwe niam ye timi fam se agidifo. So sometimes won tiase obeka so we de obi na asesa ne niema agu baabi keke na akofa asem ebeya onwanwa ebia revelations kakra bi e course baabi ansana sa niema we num ba ye ntimi enka no but ye no krese obonefo no sum ye afidie de bia de bia but Awurade a owoya afanti anya hwe enim se bishop nya ye nko na ye nwanwo bishop ankasa na esiye no esaye no nwanwa amen obi busansa na pictures na eda Facebook no enye wo na wusa gina ka na nim no na osesa na ene ye ho na twaye na tambe no nyame ye nyame nti yede na sedaka pa nti but ne eye hu pa yes se ema yetumi ye de ne se Awurade a owo yen afa Awurade a owo ya afa Awurade a owo yen afa oni omo afa owo ye ya afa odi fo ba na me wo ya afa fa sedama Awurade enye Awurade na wo ya afa yengaza because Awurade one ya papa nwie one ni nwie so ne na wie a nanka bibi besi ne mejitum me ko fi o me ko hu sa na papa siti wo ni ne ba bia e je se onyame ne nwie enti ye nyame ne ye nwie se nyame ne ye nwie ya ye be sore atia ye be ye den enso enkan ye da esanse unyankopon ne nwie ti me mejitum se ye papa afi kura na nyame de ne be ye na kase wode ne be ye na kase we de ye hu mframa kwa ne boy wode ne be ye na kase nyame ne nwie ye ti ne metimi aka no Awurade be koso abɔ no ho ban no wakoso ade na ye na kase ti me de Awurade ase wo ye papa nkwa ho oguso ti ase a bɔne bia nto no wa ma ye mfra tuntum wa ma ye nsu empare na ye kɔtɔ na ni tie mu ene ahoden mu otumi sɔre akora be gya kwan
ɛsan yɛ kyɛ sɛ onyankopɔn no woyɛ hu wei ma yɛ hu sɛ ɔse yɛsom nyame a yɛsom ne yie yɛde yɛ ho to nyame so yie na onyankopɔn ɛto ne ɛdin a asane ɛden abɛhwɛ maame difoɔ sɛ woanhunu kaa no deɛ na wotete no wɔ ɛsɛ ya wonhunu sɛnea yɛka aha ba wohu kaa no paa sɛnea ɛsia yɛ baabi a ɛkɔtɔɔyɛ kyɛ sɛ nneɛma hu sɛ nyame sɛfo kyɛ sɛ wohwɛ kaa no a sɛ Facebook ɛda hɔ kaa no ayɛ wɔ ade ato hɔ nti wohwɛ yɛ biara no ɛyɛ Adom 106.3 FM kɔ Facebook sisiɛ wɔn sɛ kaa no na ɛda hɔ yi na wohwɛ wei a na sɛ wobɛtena wo na mfa aseda ma awurade a ɛto gye wo ɛne sɔfo strategically no ɛnyɛ ne papam baabi kura kaa no kɔwura ayɛ kɛɛ kɔwura no sɛ kadwuro bɛɛ wo ɛnyɛ ɔde sɛ kaa kɔwu petrol na wura hɔ na wonya akɔnhyia so akɔwura hɔ saa wasn't get kura I didn't kura wasn't get kura I didn't kura na nyame de say or wafa we you fi amanium I don't know nim ne awoye South because tin ga say nyame wo wafa so oni wafa de a na mabu nsam nya control but nyame wo wafa tin na ba say tell be a we fa isuo mu ba isuo no enye wo hwe asibontin mu o se emfa wonko be fa ije mu ija no enso ehye se be fa ije mu jare be fa be nya accident so ye be yare ye be siri nyina ye ija na isu a ye kom ba ni nyina achi no o ma enhye o ni ti oga no se o se abufuru do tia ye do tia ebra shadak message na be na go say omo nsum no o se o kan say mo ija na 7 times the normal thing I say yes a doy ma di enkwara ne kukum kura na eja na hye o ma wo ewu ye but o ma ko wu mu no o ma ka say ko da eja ne mu no akasa no o mu tini kura anya den ansi na ba say ni ba me ensa na fe na ma ye 9 na de so 9 no na o te say nyame bi de so 9 no oh my boss love me na o de say nyame bi nyame on kronkron o de say nyame bi na de bi say hey ade ni ba mi ensa na de otu na no ma ye 9 na de so 9 de o de say nyankopon bi won eti no wonnam saa so ni nyina mu ebeba ebeto obi bi say na bishop no nya asere hwe say wunya na nyame yi ofi mu na o say nyame a woso no ote so wan ko saa te bi enu a uhu saa nyame no nyam no na Christian bi ansa uni na sidie no na je say akawo kakra Christian with that also unya dance bi di unya dance bi di say na me ko na nyame ayi mi afi dance we di emodro ka Abraham amane hununko but we ka wankasa mo so de driver pra o kofa no eko hospital na fe ohu hospital na kwai so w fa wase da me urade what w the urade asema bishop ya wusu ansa okomu me hu enra so me ba so na me hu na ma hu se nyame ya nyame on se asam de bible ka se ba de on be ba but me de o mo ntimi yes o hwe se na yedi dan de ekotu jata mra mu no na nyakopon emmoamoa jata na tum kana no tum emma fi anya no wo mai ka se ko yinu kura jata na ebubo on do pem nti eda nyame ase ma bishop ne kwa enim se nyame onna nyame osom no nyame ne da so ti ase a o na afa na ya de on beye batimi de enya de a on betumi ye hye ne se onyina pintin da rade kana na hopa ojina say nyina nkran nyame yesu no ni ku ne ma ho nyame ni ku ne ma ho because etele bi a wona makasa nyame unhu no dus nyame nkra ofan ba se wo kunya kosa ti bia se mu ahun se o nyame yiwa o ka ho hey se nyame da bia me ye nyina no 26 years na na tsando yesu no se nyame onim me kina obo me ho ban no so ja se dia wo ye bia no nyame onim na o man the bambo no nso no toss I say no so to what say oh me ma pa then go ya go kabe kame because bishop was on the can say me the okofano go hospital no antia yeah so na my race say we are all the target ye target ye target my race say yeah that me ma so for problem
na ye da nyame ase ema ya nkasa so ye ho na ye busia etiefo nyina obia ende ni papa ko pe na wotamfo no na aso ye gina ke ode nguase ebeba ebenu mo je be hwe mo je gu mo ja papa egu enti ye le be so ne bompaye ama ye bu ye da nyame ase ma sofo no ye bompaye ema ye busia onu so busia etiefo obia na emenu ya bomu ye pese ye ma ye tja ye nsa ye sumre ba dikate everybody ma ye wo wa ma ye mi me wa ebi o ndio tuju mo sana me do ne mu nyina mbato ye ma wa nyina ya tuju mo dia bin man siasa beneno ye papa ewa mo Kessie ye mo ajuntu fona madam hane Adom FM wa ma ye me don't forget yes me ma wa Ante ya enyum no na yetu no ai anyum no wa ma ye You don't forget yes me ma wa no so for say ana the so dey cry na and I'm beginning to do a conclude say yes soon na me a otiase onu na ohun go ye crash to my be ye crash ya so edo me so focus na o say sister na no me pie no dan no Friday na no pa na me pie no me ko na ma ko just na no na ba saba na ba be so be nine se me ko aba o say na mo ta ko na mo saba na wa ye du enye nyame no wo ya fan aka Israel wen campaign e wa di yu ku ye kaka tren me pai ba no pe se obi bia Yesu no fidie obia Yesu no fidie enne nyame enti ye free onye ma on save Ghana on share your points no on fa ni mo ja enti pa ya points o ya points e fidie bia Yesu no bia no and think of baby bye. Amen. Zova ji di okan. Andi aka sembia. Ma dwene ho a beto sabre. Se Ghana ye boa bonsam na adwuma ye mmere. Ye boa no pa o. Gavo. Achina isa to aso ai. Ye hwe se sofo. E kira ye beto aso no ye hwe se ye mo bonsam. E ma na adwuma nye mmere. Bonsam a wo ka sofo ekun wo no. Yamu ana ma na adwuma nye mmere. Me das. Esu das abusia. Adom 106.3 FM Adom Ahengua ni dwumadi na ya de bro Bishop ya usu ansa dwumadi so Psalm 124 ena ne yaka na ya wada na yintia ya sa ne se nyame akọ Bishop ya usu ansa ochina na ochwe pepepepepe wo ba dwuma wo onam kwa wafirifi a wo ba dwuma wo ba radio anopa said ye da bia wo tie no 26 years anopa bia wo ba no e bia no wo ba akwam obenya akwanhie yi it was several years awatie no e da uradiasia de uradias man kra sine kra dwane sanoma Bishop na kuma se dia ba ko no se project ambulance project na ya to ama Ashanti region Ibajo na yegusu ya siraw na Bishop ntia na mtia ya siraw se boy na yentumi nto 0244 710 311 0244 710 311 yento ambulance no
oni hanso ye kasama no ebra ye da nase ede ama ne krai nyame aye bio aye bi ke ebe ke asem sayini ke ebe ka ne say aba amen kan why Facebook fo nyina nyame nhira papa ene mo ba sorry ene mo ba sorry pa kwa me obeka bi ese ko bi no man ke bi dia no jese Gaso so na ja CJ kan se bishop Erade enkoso ankran nyame ne wi yetem sabidi nam bisia no nyame ne wi ya enipa betimi ne wi betimi asum ofidi asini nyina mu no Erade ne wi ye de be gina ba bia o gina bia o kra be dwane ha aye dwane frimu na se fidi ende o ye den ye besum na wona monte ensum bi da ode alright abusia ye braso ne de si Charles Adom da kwa oten nka w oten nka w da wote ana software sk software j odi for bagnes aso no ha de no so mantam no ha ante aboatima asie du me de Ofori-Atta drama bishop ya usu ansa enro ne na wotwe a no wa frifi a wo ba adwuma e kwanso o software be sum afidie na zo nyankopon pa ma kwan afidie du bui ne kra dwane sa no ma ede Awurade nyankopon ase a na won so ya tie sa fro se sidana na eguso o so amede usi ha sei sami nyame nshira ayo nyame nshira Facebook fo nyina nyame nshira mo ya tumi angenkan mo ba sorry papa zoche nyame nshira ala fe nyame nshira o ba so chia CJ ba tampa ba he wa